21st clinic de yankasa bebre 21st clinic de yankasa bebre e said ye nim no nya afa ne ye ba be so kane ahwe nanim esum kura ye hu no enti obi anim se Ghana ha de sciatica expert sciatica originator research 21st clinic eno ano no na wonim ayaresa bia dada a yare bia wo msa na obi an wo ne brand ade ba ko 21st clinic de agidin no sciatica enti wo to ase entini bi fa wo sisi achi efa wo sirem efa wo to ase fa wanantu kosi wanantini enne obi wa wo se wontimi hye mokas oni mokas e ma no e ka so ba hye mokas ya wa dress it said you ba pa boni green suit na wa gina ne hill so ba se na nantie ne ya wontimi hye shoe ebi se ebe mmia no ebi se entini no mo agono entini no emu agono eti bra na sa entini na edru na ase ho no asa ma wo nantini mu tutu wo na emu we wo no bra ne friend sciatica wanantu na ayeyere no na ase mu ya wo ya no eno nso sciatica wo sire no emu tutu wo no eno nso sciatica wo to ase na wo tena se kakra bia na wo to ase wo ya no eno nso sciatica eti bra 21st clinic wo expert wa bin wo mu ankasa na wonya ho adwuma ma wo ye pese ye ben wunti enkorabata ne ye bia bia wo ba ye betu no kwa afiri ho na wo ho ato massage bi ye be ye wo no wankasa wo bebo wo nsema ma 21st clinic yare bia ye timisa eti se say de ye wo tantra hair runabout tantra hair runabout na se 21st clinic eno no se wo firi achimota mo ena eba wo nsani fa so wo ya afro bepo no wo nsani fa so a wo be hu se ye bebo kese wo ho ene atro 21st clinic sciatica expert wura ho bo wura ho na kona doctor for ne nurse for mu ni madwuma wo mun serve 21st clinic e wo nkoto nurse ni a wo bebo wo sudwa o bra 21st clinic na ho de ye customer service no eye je ena wo fi amasaman so na eba wudu tantra hill runabout no so a wo nsa bonkum so ena wo mun so a mo wotema no ye wo roma ya sori dan nchen ho kasuafo obom kwa no so market ye wo ho Kumasi ehwa overseas edan no a SOMPA ye headquarters wo mu no sa dan no a ne wo ena sunyane ene regional hospital di nhwade mu Techima OGN bank dan no mu enkransa ye ben children's park takwa ye ne roman stores ni di nhwade mu ena takrade afie kuma number 9 taxi station brekum go so oboase eye 0540 311311 0540 311311 21st clinic is still wo mu ye sciatica expert commandant researcher pace setter originator a wo mu ebo adwuma